Odan CTC TV. The American Biano Fanisa. Odan for na Jatum. Te party. What I say, Jatum. Te party. Party Jatum. Odan for Jimudi. Monti Tum. City TV. City TV. COMOAKU. City TV. I want a place, Michelle. Blaster place, no. Ghana local place, no. All of Biache. City TV. City na. Keko. Boa. Material to the back of That's it. Number one. That's it. Never.
We are the new patriotic party. We are the new patriotic party. The elephant is, and we can say, oh, we shall win to save Ghana. The elephant is, and we can say, oh, we shall win to save Ghana. We shall win to save Ghana. We shall win to save Ghana. The elephant is, and we can say, oh, we shall win to save Ghana.
ɛdɛ yɛ ayɛwɔ na soma wɔso party yɛ ɛdɛ akonnwa atoe na ɔno nso ɔsɛ na ɔfata sɛ ɔpere bi a ɛyɛ yie na mmom wɔtumi mfiri prako pɛ ɛnka sɛ mmea nkasa bakɔ akɔgyina hɔ sɛ abɛrima fa ma me ɔde ne die ɛna ɛsrɛ mmɔ ɛno gyina hɔ ba ɔnaaso hɔ yɛ a ɔde ne die ɛba abɛsrɛ mo sɛ ɔsrɛ mo ada momfa kɔkuromoti no ɛmfɛ mo no na deɛ ɛwɔ mu nie ɛbɔwakyɛw yɛntie ha yie ɛnɛ yɛabanyɔkue yɛnim na baakɔ sɛ paa yie ɛberɛ bi na mesua kakra nanso mekuro bi yɛsii 1979 no amanyɔkue ɛmpɛ ne sɛ ebi bɛsi bio ɛno nti akwantu a yɛatumi yɛ a yɛsrɛ nnua no asi ahenefoɔ yɛ papa no asi ahenefoɔ yɛ maame no ne yɛ wɔfa aseɛ no sɛ mofa kɔkuromoti no ɛmfɛ me yɛ no yɛato ne din sɛ nkambɔ mu akwantuo nkambɔ mu akwantuo nti sɛ obi gyina si pie so na ɔka kyerɛ sɛ yɛwura Kennedy Agyapong ɔba bɛtete kuo no mu a siriwuu ɛnyɛ nɔkorɛ ɛdi ɛda so ɛne nkambɔ mu akwantuo na yɛwura Kennedy ɔhene Agyapong ɔte sɛ me a ɛna ɔte sɛ wɔn so ɛno nti ɔnim wo haw sɛbio ɔyɛ kurasene ti sɛ me pɛpɛɛpɛ ase dɔmpe ɛna ofirie afuo yi a yɛdɔ yi maa me paapaa wɔdɔ biara brɛ nyame ɛna yɛ n'adɔm ɛna wakɔ a ɔkɔdu baabi a wadu nkwadaa yi a ɔsoa nneɛma tɔn ne yɛyɛ box ma na ɔmo nante yɛ BK house ɔyɛ bi da ɛno nti ɛna ɔne mu haw saa no ɛno nti ɛna ɔte grassroot ase saa no ɛno nti ɛna dodoɔ no afrɛ no ɔne bie agya ɛno nti ɛna dodoɔ no afrɛ no akunafoɔ kunu ɛno nti ɛna dodoɔ no afrɛ no agyanka papa na sɛ mohwɛ ɛfiri 1991-92 tu a watu no mu asi wɔ na wakɔ ntɔmpaden ɛde agye yɛ amanyɔkue ɛde asi hɔ no a ɛna dodoɔ no a ɛto no dibɔne ɛka nsɛm a ɛnsɛ ɛmfata ɛde kyerɛ no ɛsiane ne wo mmienu nti ɛsiane amanyɔkue ɛkyerɛ na ɛberɛ a yɛwura Kennedy Agyapong ɔtoo no bɔtɔm na ɔyii ne sika na ɔde so yɛ amanyɔkue ɛno deɛ ɔpabrane a ɛhunu sɛ wɔ sɛ ɔtena aseɛ na ɔtwerɛ papayɔ maako a yɛwura Kennedy ɔhene Agyapong ayɛ na ɛba aprɛaprɛ sɛ yɛapere akonnwa no yɛnwerɛ afi yɛmu bi no yɛnwerɛ afi ɛne yɛbɔ no kɔ adu sɛ wato mbara baako ma ɛdu na yɛreka no sɛ saa bere yɛwura Kennedy ɔhene Agyapong ɔbɛpere abɛɛma no bia yɛwura Kennedy ɔhene Agyapong ebusa abusuafoɔ ɔpere bia yɛyi anaasɛ Ghana for
sika akɔyɛ adwuma efisɛ ɛba saa nipa yi ɛna wɔgyina simpie so aka kyerɛ ghanafoɔ nyinaa mmabaawa ne mmeranteɛ sɛ atekoi ne ɔhaw yɛ a yɛakura mu yɛmma ɛnua adwuma nyɛ mpipifoɔ yɛatete yɛ wɔwerɛ mu de ahyɛ ɔbɔ wie na ɛnɛ ɔmasan bɛyɛ adesoa ɛde ama yɛ ɔno ɔde enwuma ɛɛba ama mmerantewa mmabaawa sɛ wɔkɔ sukuu sɛ wɔnkɔ sukuu wɔnyɛ bi ayɔ wɔabosoa Mr. Chairman, Constituency Executives, Council of Elders, patrons, and natural area coordinators. This time, Mawu Mufanye Abatuo. From Honorable Felix Usume Japan time campaign any contribution Mayama Akim Swell, especially because Honorable was here and the one Honorable President. Now, on the minister to say Honorable Felix, in Tina, now we can look for. And then also the home family. Obedia dancing, Enchino. Sabian is born in Chido. Contest our poem. How would you with me? Every year I came to the bench. And Sarah in the actual Kennedy member. Everyone said he rate me fee. Would you power to Mwesigo? Said what one party. That would be a account. Essentially, and to say, no one. That will be a Kata from Auto Wimabuda. Obia, not making a home and for any campaign. I was well to have it. What you do about the Tutia. And just open to
bɛdi mɔni mu a na wofiri sɛ nneɛma no ayɛ fonti no ɛno ara ɔmonkɔ abakɔsɛm na ɔmohwɛ ɔmamo safomanfo akemmɔdaa ɔmamo Felix owusu agyapɔ the fight we put up but I also see to be a man who is now, Chairman, already, when you are you have to be strategic. If you say, politics is power, NPP have 8 years. Now, on Penino, already 8 years of the Eastern region. Who say, Northern region, 4 years, we are saying about Eastern region, so Eastern go, Eastern come, no way. Nothing go, nothing come, no way. And the Indian constitution was a regional balance. And we should be strategic. So in fear of trade, you got the president from Eastern region. Who said 4 years as president, he has had the Eastern region. That's it. And that be a kind of for the trouble. So 4 years you brought the job. Not kind of for that trouble. And my Eastern region here. Some have a free to say here. Who are saying and be open to another mountain. God for that trouble. Then you're not coming for action. Not coming for it. It is a whole trouble. No one should be here. No should be here. Tie ni Ghana for income. Ghana for which is a solid Brazilian or soft Brazil, or some Canadian Pombra, who could do a man, Canadian Pombra, what is passing, Canadian Pombra, but be a local hospital, Canadian Pombra, and you be able to party here. Say 2 million a year per year. Yet, Ghana for if you say, oh, yeah. About 2 hours January 31st. I will be here. Papa Tom Amagana. The more as a boy in your open eye and one. The other side, I go opposition to send me a co opposition. And one share and will be a little. I don't fault anybody. We need to come here will be able to send me a little. And will any shame mono. Any about 49 or more. I just have a commander 0. But this time, we are no If you say, you have to opposition team. You go opposition, funny, and their boy. And so, when you have to figure out opposition to the 11 months. Pakaya Yakomo. Makumena Wakaza, who got opposition 8 years, and now 12 years, and now 16 years. Mercy. This time, we are Kochonaba. Now, and we are going to protect all
the original. All said, let me back in. Yeah. We can get a bomb. Me and my company. And yes, so wait. Adia will call party. And the enemy will die. So Jimmy Coffee was I'm being called banana. Adia one. Or Jimmy was out of us with you. Container park. We are a company. And so what about to see? Mono Musio, Mimi Yensu, the young bottles, and Miss Sasha, you know. I mean, some question, some great you know. It's a man, oh, packing, saying a man, and also who has a certificate, and also who has a degree. So we have a degree here. Yami Bachelor will say, so to a mama can be in Japan, not a president. Obi a one goes to Obi the Solid. Obi a goes it is said, a man, a human being, a shaman. There were 365 permanent workers. They moved 257. Only a silver or a shaman. Now, Obi a one of the power car and the work free. And we are the amount free. And you bring the car to coffee. Also, after taxes, the amount 1,200. The airport, everything 4,000. On credit degree, that's what 4,000. Air agent, mechanical, agent, electrical. After taxes, will be 9,000. Yes. 9,000. It's a message. If I tell you, say, Memo will do my Jimmy. So, we are from this half forward. This is a social contract between say NPP Papa will deal running the house one. I will make sure say and you may be a friendly Papa you go by this form. Constituency executives who are work choose some man guy. Everyone post. I mean everyone post. Now the friend, boyfriend. America, now, what we use,
ɔde maa no ɔsɛ ɔno wobɛni ɛsi na ɔsɛ ɔkɔ anim ase ɛna ɔka ne a wayɛ kyerɛ ɛna sɛ fa fɔm ma ɔde fɔm ma na did you hear the police officer ɔsɛ yes is it true ɛfɛ na ɔde ma sɛ sɛ not back and then ɔwa he is doing so well and tiɛ no a ɛkɛlɛ na wɔyɛ ɔkɔ bi so This year, more than 24 hours, and I'm not going to 18 hours in the back on the force, and the boy in the field, that's in the heart. Second one, so maybe I knew a year, and the Okra red number plate. Maybe talk again, we have to register. Okra police stop home, no more starting, and then and now, back with a doctor or framing, about getting them from home. Heather, where you mistake, and your friend. Or framing, not the babu, where you or Casa, man, that's a money or Casa. But you know, this is all your American, America, police needs to poor, who went to me and so what makes you think that Ghana police is from one which guy and then Ghana money car? And what you got, I'm going to 2 plates, you know, I got registered, fresh plates. Then now the cars also a free for super. The Fred drivers speaking as a PIA mistake. That was fast and collapsing in some Uber and they do it. In MPP, 5 candidates, be a war for your popular and children. Say, I'm to see history. Say, before Gobiano, I didn't know more everyone. Now, President Kufoma or the deeds of Gobiano, or not, and the contest in the one or call back. One man Gobiano. And we'll do. I didn't think that only a woman come was not the country of say, wait for me, we are coming, sir. So we are coming, and we are coming, sir. Automatically, also we come 16 years. Now, 16 years, maybe 65 years. 65 years. Now, we don't have my baby at 16, and I'm my baby 81 years. It's just a problem, 81 years. Because most of the other home when somebody at that for is suffering in Japan to give power to the people. Yes. And for back in 1 this time around, no family and family 48. January 31st, 2026, to control Ghana, the slow number 1. Yo, from me, Dominic Boabe, do not for me, virus. I'm all at chance constituency. The sounds of campaign team, no Messiah, meka operations and then anopay any near war as honorable Kennedy Japan, the incoming president of the republic, Wabeke and Sawa Chancy constituency, obey DJ, any party executive, police station executive, any coordinators, Obi any Adia, not Unkuse,
Ghana for ati n'asɛm no na agyenkwa no nsɛm no a wɔde nam no ɛno na Ghana for dodoɔ na asom yɛn nyinaa yɛ problem ne sɛ Ghana baabi a ɔman no adu no yɛhia a pragmatic leader yɛhia leader a ɔka ɔse adeɛ yɔ a ne wayɔ ɛfiri sɛ Kennedy ma ɛdeɛ nyinaa yɛnim no nim apa a wayɛ ɔno nko a wɔntumi nyɛ ɛfiri sɛ yɛhia Ghanafoɔ nyinaa dodoɔ na ɔma bɛka Kennedy ho na Kennedy nim apa a anaasɛ ne daeɛ so no aba mu ɛno nti ɛna ɛna nɔpa yi Akyase constituency foɔ de anigye ne ahokeka abɛhyia wɔn abo Kennedy efi sɛ Akyase constituency deɛ wɔn sɛ wɔn ne Kennedy ɛna ɛrekɔ wɔn ne Kennedy ɛna ɛda asɔre efi sɛ ne daeɛ so no sɛ bɛbɛ mu a gye sɛ Akyase constituency foɔ nyinaa to aba delegate foɔ no yɛto aba ma no na otumi bɛwini na ɔbɛwini a na wawini Ghana nyinaa aka ho ama watumi adi NPP anim na ɔko a ɛda NPP anim 2028 no ɛnyɛ ɔko ketewa yɛhia ɔkandini a Ghanafoɔ dodoɔ naa gye ne tum Ghanafoɔ dodoɔ naa ɛpɛ n'asɛm sɛ ayɛ bi afo Kennedy wo na wobɛtumi ama Ghana akɔ so yɛtumi agye tumi afiri NDC nsɛm nti ɛnɛ anɔpa yi a Kennedy wɔ ɛnyɛ agorɔ koraa NPP foɔ nyinaa de ani gye wobɛhwɛ ɔmo ɛnyɛ delegate foɔ koraa mpo ahoɔka ɔmo de abɛpiem ɛwɔ Akyase ha obiara de awa atu kyia Kennedy nokorɛ Bawumia Odibiɛyɛ Kennedy Dibiɛyɛ Edutum Dibiɛyɛ ɔmo nyinaa nipa nim na ɔmo agyina no obiara Dibiɛyɛ ba deɛ memeka ne sɛ Kennedy ɛna wode ɔmo enum nyinaa gu nsɔnea ni a wunu sɛ ɔyɛ korogyen efisɛ Kennedy the kind of leadership a Ghana for yɛhwehwɛ ɛnɛmire no ɛyɛ Kennedy efisɛ leadership is about what your experience is about how you perform deɛ wayɛ bi pɛn no ɔno na ɛsɛ yɛde ne gyina Bawumia ɔbɛdi vice president for 8 years yɛtutu sɛ wayɛ n'afɛ mu deɛ we need a new face a new leadership a ebɛtumi blending the youth and everybody ɔde ɔmo aba on board na yɛtumi ayɛ adwuma no people have an idea sɛ MPP for deɛ ɛyɛ bookies yɛpɛ book for yɛ kɛn so aka sɛ party no ɛnyɛ book sɛm yɛn yusu ɔmo a abrɛ ɔmo a ɛwɔ grassroots na ɔmo yɛ adwuma de ma party no ɔmo na yɛn yusu ɔmo nti wokɔ afiefie mu na wosi wo busa nipa 10 a ɛwɔ afiefie mu sɛ Ken Bawumia bra ɛne adeɛ wobusa ɔmo a dodoɔ na emu nso bɛka tɔ sɛ yɛpɛ Ken adentia efi sɛ na hofama ɛne na kokuduro a ɔwɔ no ɛne na atɔ Ghanafoɔ nyinaa kuma so ti mesrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnye Ken yɛnye na wa atu nneɛma ne ni anim na Ken na yɛwɔ gyigye ɛwɔ ne mu sɛ obetumi agye tumi ama yɛ 2028